Abusia Berekum ahema nche bia na nakosua me ahene de shebrantie na nakofi asante krobia okobo ni di o me chef kesim chi yura so no na wayi no di amana matankonwa Berekum na matankonwa so age no de atum na bra na ahema bo panyi din no dada nwumre mkodru Berekum no yese hu se videos bi koso ya mrantie bi so apeje obi se omuso so esin pakro ho no manche bia na yesen hu se unipakuo bi so ejina ho no omuso se omu atu Berekum ahema hu nsem nyina egu baabi a etwen mekai o se na no dwada setina course etwam ya enam so week we ma yura edited na echi no na kwasua me ahene ne na matankonwa ba ya omudi apatam nsa eba ntim no kasa idie na nakofi asante krobia wosi apatam ya amamre na mane esebia no ye kwakwa ne acheche no na yehu video bi ekoso ene ya mprimprin ene yehu se youth ana mebunu ya wo mo Berekum meche Berekum youth for accountability omuko no ma ye press conference so twefo nhyiemu wo ma sem nyina ye tietietie asese bi koku kon wo mo se wo mo sere se wo mo na de betu dwa se eka wo mo po hini okromo no sanse ni me bi ekoso Berekum no munya kandini ya ne hadwen me betna nom the kind of mo videos thing na betu monim anche bia na ahema so eyi ohini ya odene ma wo mo nti youth na se mo kanyina ne se adwebere wo mo sere se na nanom ne mpanyimfo ka bi wom ene youth ni nyina ntwo mo hufra hinsem hwe youth ntwo mo hufra hinsem ne ho na de wo se na nanom yeso no mo so nye na omuntumi ma ohini ntumi mra na sundue emra sundue a na wonom epe yentie die Berekum youth for accountability for akachire yene yo adofo ene anuanuma yehiem ha ye frame chairman wo sampin anko Berekum youth for accountability and development be chairman ene wiei anopa wiei say frame wo ha ya nia yesire e de atu Berekum ene adofo abewa chichiri ene abencheye nyina ni se eye nsensem ana ahensem a okoso ewo Berekum na yesire atitire oni anintini a be ya Berekum se sire ne yesire be se ne ekokoso yi ebobobai ne yesire be se ne ebe ya ye nyina ye benya asundue atena Berekum ne anopa wiei ye de betu Berekum ene adehye banim ye hwe mira atwamu a ye na nakwamboachi nya ni baabi koye ahensem ya amanso a eba so be mfie adunu ene akire na ye papa Dr. Amankwadi awo ebedi akonwa ene so adru bra e wo se besi akonwa no ntiti a eba ene ne nam framamu eba no ne Berekum ana mabuna abeyo Berekum be sire nyina ne se yebema asundue aba yekurum sabi mpraduasa sentokwasem ane watimi wakame ane pinchen eba kuroimu a sabi adofo abedidwa amanfo abe investment ewo Berekum ha bia ni wa ne ho beto no enti ne mabuna abeya Berekum yesire nananom ane ba be kabiwa ewo mu ema ne ba mu ma ne yeyie ne se yesrebe se be makwan na ba be si hini ba ewo se be di hini be makwan na be meyo sa amanne emfa maye ne yesre ne se mabuna be wo Berekum be mfa be ho enkohye sa ayinsemi mu na emfa ntokwa emfa oye nebia emfa mreye ewo ye Berekum ha ne yesre nananom se asundue kuruwa ye nya na Berekum no be moaye na yenkoso enum sa asundue nsuei afedi etoso biem se ntokwa ana wantwi eba ahensem a ema yempuntuo ekachi bebre efise ye de ni bu kompo hwe ye chi a ya papa kwamboachi ekọ ne krachi no yehu niema eto ye wo Berekum da sebre ekọ ye yehu ye eti ne ye sire nyina ne se yesere nananom
sebe moaye na se de be ya yempuntuo enka chiri na ye niema ye hwehwe ye nsa beka no ye sere be se be ma asomdue emra ye Berekum afi ne ye sere bi nso ne se yempe basa ye bia mabuna be Berekum yempe basa ye bia se bi ede no be hye ahensenum mabunu no na bia china nie ni wo se oye kra be nsoma no kra na wakofa ade bia ede be se kuro no yesere anintini ba be kan bia ewom yesere be se be moaye na ya hinsam ne a ebobo ba no yesere se ye ma sundue emra Berekum ne yesere bebre pa ne se yantimi ama sundue ama Berekum na se kafri ana se be din hyebi ba beto yeso ewo Berekum a yenhwe asukufuo aban adwumayefo a yewo Berekum ha kwan bene ne be faso a ye bedi yega eti ne yesere nananom nyina ne se Berekum maburu adesrede a yede yesere nananom ena opinion leaders a policefo aban adwumayefo MC DC se be moaye na asundue emra ye Berekum ha afi ne yesere brem se politicians yesere be se mabia amfa no ngigi ahensenum ne nkofa oye nebia amfa mreye nkanka politicians boy machitafo se mumma ye nyina asundue kurubu a ye nya no yenum bi ewo Berekum ha na ye fe nsentwerefo a ye pese moboa yen na information we a ye de amamui etimi ekọ na ye nuanom a bente ye baba ye badwin se be pese oye nebi basa ye bi eba Berekum bia no yesebe se bema adwobre emra Berekum efise se ye sei ya sundue ewo Berekum ha ya ebe ye din be nwanwa se ye betima fa asundue kuruwa asan amasubie menka abusuafo ye a ye hwe ye papa kwambo achifiri mu tama ye de dasebre amankradi awuo ebesi so atututuo basa ye esi ye amanfo fie abese no enye ne ho asem ne ye ka nebo ne ye hwehwe ne se asundue beba Berekum maburu no yesre se bia amfa no ho nhyehyem ne momuma ye nyina ye nkamom se ne be ya ye benya ya sundue ewo Berekum na ne opese oye n'adwuma ne opese oye ne bibibia no obetimi aye no wano nti nsentwerefo ye nka ne bebre ne ye ka ne se mommodawuro mfa maye se asundue a ye hwehwe no Berekum yesre mo momoaye na ye nya ya sundue ewo Berekum se ne be ya ahensami enkofa basa ye bia emfa ma Berekum emma Berekum san emma magi dimboni bia etisi efrem ne anopa awie ya ne ye hwehwe nyina ne se asundue ebaba Berekum na ye nyina ye ho atoye ye da ho ase bebre we ebusia ntina onsem omudi to dwa no bi eno no ai eno ano no ne kwasem ni se utikrumu na se obi amanyoni bi anase ohene bi ehye okutupa se ye bibia ebewi achi no ahobeba esane no na omo na twe wonom ho esan se ye kase ye ka hensem anase boy bi Berekum o kan sem bi pa manage ye oye one of form bloggers ni bi o se me maame eni akonwa wo ho na papa eni akonwa wo Berekum ahimfi me dem da se me maame awo ba na waka chen se me nuani nti ye YouTube ho no mo wo da se na no matankonwa amamre na mane kwa so na busuo na yi wo hene mo da se edem na brem se esumasi mu anaso benten mo hinini na mo ni ho kwan se mo interfere e wo activities ahemfo ne yenim ese obi tinchense me se me de mempe anaso obi ahwo bi bo se wo se na ono na medi na chie obi akosho bi kutupa anaso bi bisa da bi se wo kuro bi mu oye de hye anaso wonye de hye mpo ye de hye mpo a ohima no na sabre no owo tumi abusuo ni nyina hia mushia ya de shebrantie no bia de dwa to be ko hima na si we no pa nkurasofo no onye bibia nka mfa ne ho no na babedi hine no enti wo interest ne de megidi na menimsa sa na tie se yanyi de wo no pa ya na ha adwen ye pa na so akonwa ba akopɛ de nipa num enan ensie wabusuo no nyina ntumi ndi mane nye ye enti ye tire obi akotra na lack enti ye kona se toma ye de a me toma me anu madi anto ma me a eno nkyese me mfa hima ho tan memfa na matenkonwa ho tan menkɔhye YouTube achi ma wo munni akakabensam
any bone okronim debi enye ne saa ena oye YouTube so na okronim a na ye hokobɛ kodu nkwi wo ho ye timamuni mpo na ofi ho no mo a woni ho kwan woni tumi woni ano na wa hinsemu wo da so ma me wo ba na osi wonu anie enti se youth me so wetia ana youth no bibi kan dia na mo se wo hini we sabi impedre sabi ebru sabi so okofo obi yire na anu bi enti ye makwan ye te ase wo hini we wokoye okowia ade ne nsa ha no ma ye chi no ne post nyan woni aban nyan ye woda afiase pen ye mfa ma no enti nie mama akomienu bi emma obi ntumi ni hini no de se mo boso ese mo mpene de no de ye te ase na se na ye we ne ye pen we ama ene akokofo we ena ne nua nie ena onua banie ne nua na chiri ba pe ena de ye fa nkamera fi so no so no ho kwan so odi akonya fi so ye de hyebrantie o ho kwan pa ama me na ma ne kwan so wo ye de hye no nko ado ye o ho kwan so no so de bi emfa won se ye ne nua so bi say ohima na di no sad ni nua ba be sinti ye ntia ase ana say ohina no otiso no de no fa ase bi adi na no fa ase na kofa ni nua debi wo ye de hye no nko ade o mo fa na akwade ama wo mo na yenim kyena asem yenim de wo ho ma kyena enti so ni nua dia onua mo betuma tan akonya so mfie ni ewo yenim nyina debi say tie bi ma me ma yenum na ya say tie bia so mu dia o mbekọ ebesan ya ba be si mama foforo so enti sai ka de hyesam ne ye ka ne se na so bitin che se wadi bi na ne nua no sa de ne ba ne ntia se dia onua no so ye entitled ono so wo ho kwan so ono so edin si akonwa no so se ohene ewa busua na emu emfa won se ye maame ba ko ye mu ma na se obi ye mu ma da bi oye de hye no nko ade oye na eye konya de ma no obetombi enti ono so wo ho kwan se ono so befa ne na no mutuo na ono so etena so hwe kuro no edema yira akotoko hene enti ye best youth na wo ho no se de mo ye ni nyina no ibo ma na ye ya obi grievances bi wo ho ni ade me na se pobi ni ade a wo de yemfa ni nyina to nchen na do hema ade no aba no ye mo no ho ban na yentumi o me so anche kuro no be so anche kotoko hene na ye nhwe de ono so wo anade wo nimu ede ba na man kona de awuo ebre oba beba no ye hu bi akakabensem chese antokwa ajapade a mosese no oba na nya asem keto akora eye hyi ukuru ni papa na so oba ye hu se de Berekum si ye kama eno de krakọ ya na nakrobia so ebe enti sa na ti ahensam kwa de se kikibi ama guguru bi ama na nya akonya bia wo ba na sa akonya bia ensem bi na asem ni atwam sa ahenni so atwam ahenni no so wo ho de ma asem no enti se asem no ewo honom nti na ahenni honom na matase aka asem eno no omutumi no omhunu mu no na ma yehu se ohini we se bi na dwunu do ene ma yehu se na nanom bi omto ta yechi amamani amani kwan so na begu akwa ma hwede de ama yen enti na sa na ti enti asem akonwa kwa ne nsem ni ho a ya na enya esebi enya akonwa mpo na enso so no ewo sa asem so ya asem a ewo nyina so na edi mu na nanom transe no mo kan etumi de ato ha to yehu na yate ho ase enye de se japade e de age akra e de free afoforo nsem enti se de Berekum youth na kan o ma ya de papa metie press conference sam ka so megina side anaso mo Berekum we be ko show mo chena we mu ne de omo de omo bo bambo ho ban wo kunim se omo nhwe na bambo ntimi nkoso omo sa se na nanom MC ni mpanimfo a omo no dubunum so omo nhwe na asundwi ntimi mra afi omo sa won ni youth no so omo fo mo hu rura hinsem nim ena afi so omo kire se de nti omo ye we nyina ne se koba se omo ye tutrasem a ebe mo mala key development ohene mai na nyema bi koso ho no mo a adibo mo so ohene ne hweye na ohene ni ho no no ye je fom se de kokuro foforo so adibo no ma ohema ni hu tumi se wo ye e de sasesem ya dade nyina ohema ni tumi ni ade omu so ohema wo ho de so ba bi wo no ma ontumi nkonuru nti ohene ba de ya na chese omu ni muduru no etumi awie pay nti abusua na ha na Berekum youth for accountability for press conference awie yom de tu dwa no omo eka ede efa ho nti se de tie bia ye return na chi me no ka se de oguso opolanda one mpanifo any business men omo honom no business companies ahodo no to kese ayi meeting e wo honom nti obeduru a owi obekọ Canada ofi Canada no obeduru a me sa setena bi mu no e bi hu se ebre no Berekum ahene e da tena konyo ye rakasa koside nchiju obia na bi hia nti migiri se nchidu edi anim yi nchiju edi anim ya koside be na wotwe koside nti na wotwe juada bi mu migiri se se de tie bi Berekum ahene ebetumi aba na
wɔbɛsɔn no ntuo mu ɔbɛsɔn ya na ɔbɛsi bi bɛkyɛkɔkyɛkɔ hene na bibi atumi ayɛ kama medi deɛ te sɛ mpene kɔkɔ ha ADUMASA TV yɛma mo ɛne hwɛ a ɛnyɛ ado yakra